Ayo, me father work at an to us na sol solane de nyamboa CJ. Yakoye jinam. And I ochinachi sola. Ochinachi yakoso. Aben momoye wate. Momoye intentem so na no. Na ye ntimi nko na enye fine. Na mede wo kwada obokrata ni mu na ya hye ensem a aba na ensem no de edoso. So ye kakra wose ye boboso no ye be bobo dia ma ye da se wo kan ho na sa wo hye da obokrata yi mu a me de daily guide na ehya wo kratafa etoso miensa na asema edahani attorney general Godfred Yabo Adame ede eye enkrata application bia kwakoto Accra High Court ya o kire wo mo se owura ya na oye chief executive officer esanso ye founder edema Capital Bank ne aguo no sa papa William atu esien wo mo emfa no enkoto prison se ode omano ka sika bese 620 million Ghana cedis o minor edema no senka won fantai ne bank nechi eye 2015 no ena chese sika no owie mu fa ede wasa ne semu a ekowie chokoko gina court na emu no ne court sem na yes wo mo de ne koto no ena yes wo mo nkwa apam na apam no nie ntiase apam na wo mo kwai no enie ene se sa sika ya ye ka ho asemi no awose wotua ede mo man no ne senti no wo mo chemu edema no se December bosunda na edikan e wa fie twam no last year na ye de kwakodi bronya no na e wo se otua 30 million Ghana cedis eno dan chenso a na e wo se wo san etua 20 million Ghana cedis eno no eye April 28th eno na wo se otua sika no na eno dan chenso a wasan so eye August 31st no wasan so ba betua bi na mo kyese sika na wo se wo de ba April busumi awuo no awie ye no won tua sika no ena se wan tua no so no kyese ensese ne apam no koye ni nyina no ahyegu esan se wabuso ne sente no na ewo se wo mo ebomodia ede no kokotum se de emra no etienti e no ho asem ewo eye daily guide obokrata yi ne fa etoso me yense se de owura ato esien ne tosa ya womo ehye na kyakwan na wode na kotum ntuhwe mu a eye Justice Eric Tebafo wono enana oye court of appeal judge wotena mu ehye sasem we ema ne koso ewo woso otena mu as an additional high court judge ene wo hye ma sasem ye no ekoso ntino eno ho asem ewo ha bacho saka da obokrata ye nchemu nyina ewo mu na wahunu sadia etienti no wo mu chemu na installment ne ye miensa ya na ewo so tua December 1 April 28th August 31 and December 15 na chese last one on aka was odi tua want to me amfa nya dwuma na mamen kwai parliament so ene besia wo magia to me e ho asam eda henra emrase odwafo nyina kwamrase bedwafie e ma eje chese speaker edi womanim eden hisa hodo ne eye niam edida eho nyina no eto manim a ekwowi akire no na bosia makomakunsia womagye ne nyina atum na sa eye besien ya womo kyese aban no epei no eye de ebeboa ama empuntunwuma akoso enti empuntuo sebeba wo hwe bra covid ba ye no man kwa ho yehia mu a ayarsabia facilities a na ye nie na de aho kyere ba ye no ni nyina ho hyehye ne ho sam ne bi ewo ekeka ho a womo ekogye sika no na enie womo kyese $30 million eno womo kogye afri eye Korea aban no ho eno akyese no $60.6 million and $150 million so no ebefri International Development Association IDA ye no eye World Bank Group and ho so ye kwakope sanso and $750 million and also African Export Import Bank eye Afrexim Bank no eho and asasika efri eba na ni nyina no and womo kyese eba beboa ye pa ama project ahodo apomodin fom na eye de keka ho nyina no womo ekopesa sika no ede aba na abaye adwuma na organa so no empuntu akoso eho asem ewo daily guide ne fa etoso miensa na mede wo ekokata fatusu ensia se lassa fever ebaye ema omanyin panyefo ehwe apomodin ho nsem so eboye ho dawro eboye kokko efa ho se yenya hweyie na de akwakọ wie ne se nyame adom Dr. Patrick Kuma Boaje ya wono ena oyo panyimpa woda Ghana Health Service no enne drama toto ne mama ye kasei se lassa fever no afri pampam afri so ama omo kyese asi
it is over na womo ekyese ebra yade no eba ye no cases omosa kan no eye be se aduonu so 27 eno mo confirm ye ya emu no nipa baako ehre ne nkwa na woma de eche mo kyese nipa wo twa to a na wonya yade ne bia na wo odaduro so da yare sabia womo hye no obani busu etwam da na etoso edu ena sa nipa ne ho to no a womo yi no ekoye efiri ho no ye record case bia sabiem nti no ho asam eda ha se ya empejefo edi enchemu nyina aba na wo hye katafeto so nsia ya so a Ghana eni Japan se no yegusu a ya ye hye ni empejefo so tutu niema ese ya yonkofa ne mu bayire pa na aboa ama ensusue bia ne adwenipo bia ya Japan aban no ewo de mo man Ghana ne so ewo de mo no ebewie peye ebegina brane na edi yedie aba nti amampani mi na nadodan kwa kufuado na ne Japanese ye counterpart no so Fumio Kishida eno mu nyina Jubilee House eno mu nyina tiase tenase ekosa entiase apam no eno so ewo delegate da wokrata yi mu a ne fa etoso nsia waka ho asem na mame fa nkọ Ghanaian Times mu na yenhwe omampani akufuado ekyese wo hwe peteta kramu pa ne adwumaden a wo moye ene se de Ghana ya akodo no a enche Ghana ebeba beye oman a se eba no se ka mo ne adeade no a West Africa hanyina no ye na ye bete so ya ye betena so ase obi woni mamu na wo se wo pe ba bia ye assemble cars ene ade no wakwa kotobi a Ghana ene ye oman ye dikan a ebeba na adwuni mu ewo abibrem atoye efam ha se ya ye West Africa we ene omampani sem a oka ene nani sodi hunu ni nyina ene se omampani akufuado edi ani mo mo kokohwe ya ene no wo mo ekyere se COO yo no ewo Rana Motors wo ma ye inauguration apadwumade sonko ho ntoma ya kiafo ese no wo mo ese no mo ba asembu bi ewo Ghana ha sei na kyese eye nigi sempa eye nigi sema aba ya eho asam ewo katafan ya tuso dumiensa ewo Ghanaian Times mu picture no wahu Clement Wilkinson wo onyo no joma mpani che ho ye yi waji ni chiche twa ne lalasi ne dress ne so de political situation ni mansini mu ene wo Gan West mansi sa amasama ya fantastic te ho na wo mo eye no be amete no ye ka wo mentia wa me patro me be amete no so ye fruit juice why ye fruit juice ntino ewiase de wanya juice papa no ma nya hoden a de na ye wase che ye de na benya na ka so wanu juice papa nya wala betimi atwika abna trading enterprise why just Onum juice ni na so free hakofia watra juice no do ko be fa chotro enti na fe kama Clement Wilkinson no atese na ayi bafi enso de jana ncheno na asa Wilkinson no mu ayi kala omampani akufuado we se ohunu so o matwene pa o maya mana efe asempe pa hwenso nya owia no be he opipes nim na enho asabo kratafa etoso dumiensa eye fefe ne da hai nti se no de akwakọ wia ne Serana Motors wo mabie eye vehicle assembly plant ewo amasaman ga West mansini mu onka ha ya ho so mo be hye ahyehye ama bibia aye kama eho no mampani di nsemu ekokotu dwa no mpanyifo pinu a ene di akire bi ekoye nti eno eho asam eda won saka obekenkan mu nsemu nyina na eye Office of the Special Prosecutor enso eho asam eda ha na sese no omo dia betu dwa ya wo mo kyese Omasase eye ehwehwemu edefa Interministerial Committee on Illegal Mining IMCIM penya na woda no Professor Kwabena Frempong Boateng ni nsem yode tutu dwa ene chese reporter wode ba ya yedoso mu ade ma wo no wahase eye mu hwehwemu ahye baabi a report no no krewo ene baabi a nipa bi se fata se asotwe ekodema wo mo eno so ho asam ewo Ghanaian Times da bokrata yi mu na Forestry Commission kwanche for penyin we no wakatafa to so aduonu nan se no mo kyese ye forest reserves a ye wo man mu no kwaya hodo aye wa yesi kwan ese obiantumi nromu koti djuma bia no enya de ya aban no Forestry Commission no alizi ediam obia na so mo bia permit se wotumi resa kwan mu ekotu fom agudie titiu ene sa small scale mining companies na wo mo ye djuma gidigidi akwa na me won krata no Forestry Commission penyi pa ye regionality o se
enye no kreda obi ani baabi obetumi de nkrata bia ba be kyese o mama ne satumi no nti ukwoto se obi to fama gudie e wo kwaye bia wo hunu ne se ye kwaye a ye kra na ye bo ho ban e de ato wono na daache ejima so beto se ye wo kwaye a enya de obia ensa kan nkrata bia na malizi e de mo bia wo katafa eto so aduonu nan e wo eye Ghanaian Times emu na hye finally ukwo eye gbese nananom atena konya egbese traditional council na womo ene eye British High Commission no akabom na omaye ensiesie ne prapra ewo eye Mensa Guinea eye epona no honom na ne wo hwa kyese eye nika keke womu siese ozum lion for wo ha ena nananom atena konya omodi omu ho agim abrofo nsu negu ha ya kyese mpona no bola ne ade no womu sise ne nyina prapra ho yiyi honom se de beye na hunudie be koso dia ya pa ne se wako beach na wo be free mabana na kyese polythene bag shewuti na abi okrompo na obi pieto bi akyese agye ne ho atu nyina tete na so nan na dia pie free ayi enso ne mababonte anim guase ebenie nti se no mo prapra ne nyina pieto no ene sa polythene sa ne manioma basa ye tugu monti a enso otwe kopo mu ne nyina no o ma siesi ho ama ehwa ye fe nti Mensa Guinea beach wonom na ate apaye kama ya meesia ewo honom na ja ye mfa ne nyina ento so nti Amapokwa hwene asomdwe kan CJ medimosi wate nyame nka mo ho pa na ansana mekwa mepacho menye me birthday yi na be you no braso nti miame nua be makeme ena de nkrato ya ba na efi Moses Geme mepacho dino miti afache me wate papa Moses Geme anase Moses Geme wase yen we se na yure a happy birthday Victoria Zade owo Akachi South have directorate no eho no dijuma ena na woda eho voter region ukro munim Akachi mepacho unim ho anka tu fi adaku eya be kire me mesi wonim ho anka tu fi adaku enti Akachi eho na ye nua ba Victoria ye adwuma ena niwra ese orishi na happy birthday wose wo ye pillar power na brabom na woda nyame asese wo de oba wote se wo no edom no ewa wariem so wo ne ntina mobra nyame hye no mamodo no nye kese wate Vic one ura Moses na oba de nye nyina kese but na ye woda enti enjoy your day wate Akachi South apomudin adwuma efo ni nyina wish you happy birthday ura Eye Ghana Commission for UNESCO and Children and I wish you a happy birthday. Menua ba akosia safo a ono so ATM dende diako nyamenka ho atena. Abna pokua hwene asomdwen kan ya dase. Ahwene Company Limited. So kikabo. What I was so for exactly 30 minutes after